was your phone and saying it said that the Lumba were real and inti ebeda social media no so ya nanko for etchen seni abasa wa bra court ehye ya honsam ebeda bontin se wanye real no ena nam so ema empanifo na se woni a aban tumi ema wo mo se wo mo tumi eba na omo bese kwan se ye mo kwan no mututu na japade no ebi ye se ne maame ne papa tia se omutumi kɔ na omo ne court no kɔkasa se letter of administration omutumi kɔ file afei ne ye nipa odi ade ena ne ma ne no ena krata ya maame akoso abempoma ye da de Lumba no akasa ne nua ba odi na de ene ne ye maame akoso asewa ena ma no ede sakrata no ekodan court na no ada ene nya ne ntie se eye da de Lumba ne baba ya ba akɔ ya ye frɛ no Charlyn eda betu dwa se ni din ya ewo krata ekɔ court so se japade obapaja no wo nhwɛ na wo munyi enhwɛ nka no osi enyi ni din emfa emfiri sakrata anim eno ena aye deja ewo social media no so busua enya asem keto akora ena side check fo no wo so ni age se sisi de boboba wo eya akɔ mo afa legal wise fo so ni abre se di ntina wo sa akwala no fa chiri na okodisa enyambra sem ne basa no a sebi asede wo mo ebre ayaye kwan ena enu na nya asem keto a enam so ma kokwa hudo bi o mo legal wise achi ebi ti se tiwa mo ba tiwa mo eni Asante Queen kwa de no ye audio mpo eni akola ne kasa ya according to Asante Queen no o se akola ne se nye sa no mo eka asem no de fire no mpo no onim se no a wo mo court nti sa nkofo ensem mo ka eni asema lawyer no be kan eni ade no ni nyina no enye sa ena no wo paache no opeso wo kire se edin ya ewombia e kire se wo no eka ho binti omo de asem na court no eno o kire se wo no law school ni bi na enche bia no obe graduate obe wie school no enti wo stress adabraka yenyi onu ni din no enfrim na yemfa ni nua belma Kelvin no edin mum eni kan as head anaso na di onuamo 11 no yemfa onua Kelvin no ye ono ye belma no eni kan eni kata nanim emfa ema wo mo na won kasa sabi osi oni maame anasa asem a ema ni nyina e kan nya nokore ensema lawyer na di tudwane sade enkofuo siki kan sem na nya sa eba sa no a ase Ghana fo bi anasa enkofuo bi pese wo motete oni wo maame no entem entiente sa eni bi se oyakola bone bi se sese enko kansa ni ade na ansa na no enu a wa bra lawyer Enoch anhwere afo akwa ekopie mu ewo Kumasi court no ye okutwa edinim no odin sem bi tudwa na wa bra wo kasa no uminti nsem o kan ye na nam so ema hoye ene mentimi ho asi eni dede yoyi aba asemi ho no yenkotie mra lawyer bacho good morning. Good morning. And you who court na de na do ba de de ba ha nyina itiawa ye nua penya na ye papa Charles Kwadufo so adodo na friend no dadu Lumba no ye ntuni o Ghana ha okọ ni ma mic ne nkoso kaka okọ ni nkrechi no enuanu ni bia omo emrama omo ho kwan se omo timi de adesede be to court ni mi se court ni ma won tumi krata na won fa enko toto nechi se na japade a wugya na chire no omo de say application ebe to court na application when ebe to court no na yewura Kwadufo su a wonya ne ba bi ko ne baba ne din ewom se ono so eka wo na de application e ba court ne ho no o se da bi ono no de oni ne nuanom du ba ko a ono ka ho du ba ko a yewura Kwadufo su de omo ba ti asefo asase so no omo dwene ho enka omo ntini bo mu se omo etu saa na mo no enu nti no aketwe na so ono nko antimi yi ne ho nsi wo se okwatia ni nuanom nyina no ewo hye ne omo interest edonti enye ono nko an ho no opɛ ne ka omo nko a enka sabio mentimi ho ase kakra wa abusua mu no enka abusua asinkonwa asiesie akire ama on papa sabio na chi nyina ayefefefe na abrabo pa obɛbɔ wo wiase ene edin a obɛgye ye no yetimi abusua timi abɔ ho ban ama nchirima atia abusua bibia firi no edonti enye omo enye ne pɛ so obɛ apply for electoral administration no edonti no yentu anamo sa lawyer for ne emra court no na court no enyi ne din free sakrata anim onka se wona ede adesede abeto court no omo ni tumi so omo de adesede abeto court nanim wo so omo otumi eye ne maame ene ne sewa omo otumi so omo emramo omo kwan so omo so timi adesede abeto court nanim na emmom omo nkwala ne de eka omo nko a na nke fie nyina adwo
nanka nkabo mapa aba asana anamotu bi e wo so omutu ewo papa a wonye ne ba bi kɔ agapade ehu bia no omotu enu nti no yemra court ne yemekanche court ne sɛ ɔno ɔma tumi ɔnhyɛ obia si yemfa ne din ka saa adesrede ɔmde abeto court ne ho na sɛ ɔmbɛba abɛde adesrede abeto court ne nim a ɛyɛ papa ne ma ɔmo yedu baako ne nyinaa na ɛbɛdwene ho na ɔmo yi obi a obedi animu ɛyɛ ɔmo nua panyin ɔbɔ din sɛ ne nua panyin Kelvin ɛna ɛwɔ sɛ nka bibi ni kɔ a ɔna sɛ bi animu no a migidi ye sɛ ɛnyɛ ɔno nti no ɔsɛ yɛnyi ne din free yɛbaa yɛn nso no court no so agye asɛm no yɛn pae bɔ yɛde bɛto n'anim adesrɛdeɛ no wagye atom ɛma ɛnɛ court no atwa ne din afiri saa adesrɛdeɛ a ɛda court no anim yi ɛno nti yɛkɔ back ne yɛde amaneɛ abɔ yɛn somafoɔ sɛ de soma a ɔde soma yɛn sɛ yɛmmra court ne yɛmfa mmara kwan so ɛmɛdi dwuma ɛwɔ ne din mu no yɛabɛdi dwuma no awie na n'adesrɛ ɔde bɛto court nso so no court nso so asom bigidi ye sɛ anamotu a emma no etu no Ghana fo nyinaa so bɛtae emba n'akyi na yaboa na emma na hwɛ masomdwe abafie na de yɛ me de kɛseɛ ne sɛ emba no ɛnyɛ sɛ me wɔ we afa ɔmo ayɛm so ɔmo de ɔmo yɛ mba na de ɔmo hwehwɛ ne sasomdwe ɛbɛba na anidie ɛbɛka wɔn papa abrabɔ a ɔbɔɔyɛ ɛne nea wɔgye n'akyire nyinaa no megidi yɛ sɛ ɛno sɛ Ghana fo nyinaa so no ɛtae mmɔfra n'akyi na ɔmo tumi yɛ saa ntotoyɛ a ɔmo de asi ɔmo ani so yi ɛyɛ ade a ɛhyɛ nkuran na yɛasrɛ Ghana mmeranteɛ ne mmabunu nyinaa sɛ yɛnsua biribi mfiri nkwalaa yi anamotu a ɔmo tu no ɛnɛ yi ho no ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ anidie ɛwom obuo ɛwom na yɛnsua biribi mfiri saa anamotuo no ho lawyer yɛ da se na yɛpɛsɛ yɛ making it clear ɛyɛ na asɛmba se ya ɛyɛ wei na ɛkɔ faale ɛyɛ wei na ɛkɔ faale woyɛ lawyer deɛ hwan edin na ɛhyɛ so a ɔmo yɛ saa adwumadie wi yɛ maame akosua sɛ ɛwa fusu okay ɛne akosua brempɔma ɛna ɛde adesrɛdeɛ bɛto court n'anim okay yɛ maame akosua sɛ ɛwa ɛyɛ yɛwura akɔdwo fusu ne yere akosua brempɔma ɛyɛ ne nua baa a ɔno nso so na krataa ni mu sɛ odi yɛwura akɔdwofo so adeɛ ɛno nti mmerɛ mu no ɛyere etimi apply for the grant of letters of administration deɛ odi na adeɛ nso timi apply si yɛma ne tumi no nso so no ɛyɛ letters of administration no sɛ ne maame ne papa te ase a ɔmo nso timi apply ɛna ne mba nso timi apply it is our categories of persons categories 4 yi emu bia timi apply si yɛfa tumi ma ɔmo na ɔmo ntoto ne japade a ogya no akyiri ɛno ne mma ne se ɔmo deɛ ɔmo ntena ase enwene ho sɛ saa bere yi no ɛyɛ bere a ɔmo susu sɛ ɛyɛ bere a ɛsɛ sɛ ɔmo tu saa namɔ no ɛno nti no ɔmo nhyɛ obiara sɛ ɔtu saa namɔ no wɔ ɔmo dim nti ɔmo yi ɔmo ho afiri a ɔmo nka ho bio na ɔmo to aso no deɛ ɔmo ɛto aso na ɔmo deɛ ɔmo firi sɛ ɛwɔ hyɛ toto ɔmo akyi na asomdwie ba fie ansa na bibi wɔ hɔ no mo biara nso so na ɔmo atumi ayɛ asɛ busua lawyer yɛ da se nyame hwɛ okay, bushafo enti lawyer Enoch and Sheriff Afokwa ene ete ne kan wa bra okoye na court ejitu mu na mu yi abaya Charlyn that Lumba ba Charlyn din edi free mu no ena odin semwe eto nsentwofo ni mu a social media agi ne ho ntere ha nam so amede kasakasa yaba na sedem di kankan no Asante Queen ono legal wise no gina mu ye pa na oye live oni ne team no gina so enti asem anase message a free Charlyn no eho ebaye ya eno eye that Lumba ne baba ya no yi ne din de free asem no so no akola no kasa ye no cheche mu de ache di nti omo a eyi ne din de free so eno wo chirim se enye sese bi de ekoso no onta o maame achi anase ono maame wa asem osi wo maame nsem bebrebe a enkofo ka no o se enye no kwena enkofo circulate false information asema enim se de na ensese ye no na ono kwempo no maame obo na mane se on person kan din be ka ho bi esan suku a odi ne ho anase dwuma person o ye nti no eno maame ka chen se wo enye hwe o mani wom nti no ada kwempo no mo de asem no kodan court ko yi ne din afiri mo no na enya ade a onim asem no ho bi se ye nrompo eno mo de ekọ nti obesere se de yesi ye nsem no enye saa anase enye saa botaye no ena etai echi nti de akola no ekai. I want to also let everyone know that I didn't sue my mom or I sued lawyer Kusi. We only went to court to take my name out of the letter of administration. And the reason why I want to do that is I'm currently going through a really intensive phase in my life because I'm going to graduate law school soon. I don't have the time to represent my siblings. Akwade say, "Woye law school, or koye exams." Who the muntie?
Untie. Good afternoon. My name is Charlyn Fosu. I am the daughter of Akusia Sawa Fosu and Charles Kujo Fosu, aka Daddy Lumba. I want to address something. Today we went to court to take my name out of the letter of administration. I want to also let everyone know that I didn't sue my mom or I sued lawyer Kusi. We only went to court to take my name out of the letter of administration. And the reason why I want to do that is I'm currently going through a really intensive phase in my life because I'm going to graduate law school soon. I don't have the time to represent my siblings in the letter of administration. That's why I have decided to take my name out of the letter of administration. I didn't suit lawyer Kusi. I didn't suit my mom. My mom is a wonderful person. I love her really deeply and I would never ever do that to her. People are making false claims just to destroy my relationship to her. And this is really hurtful. So I was no na ode atu edwano enti me no kasa ide se wo yi ni din free mu ana se wo ni din free mu ne de wo mo de akodan court say court no letter of administration no se o ma mi wo mu bi ma me kwso abempoma wo mu bi ma me nkai wo say e ma me kwso abempoma ene ma me kwso sewa na ede letter of administration no wo mo na file sa application no se court e ma mo kwan no mo toto de Lumba japade oje na chire is already in yate se wanya real bia nti court ni mo kwan na mo toto na japade no eno na nkwala no enso dia na ewum bi no abaya na ewum no enso ayi ni din ede afri mo no nti na court chese nipa 9 na se obi wu e case interstate na se wanya real association law no nipa 4 ene tumi ejina na nemu se obepre me ya kan na japade na na se yonhwe na ye nche no ne maame ne yere nipa odi ade na ne ma se no ne ma wom ena ne yiri wom ena afi so nipa odi ade ye maame kwosha bempoma ita Lumba no ankasa enua ba no sankofo mi nsen wo mu a court emra ne se omo wo tumi se omo tumi ehwe na omo hwe eche na japade nti no na akwala no so afiri mu so afiri mu no emma no nyo no nko na aka omo yedu ba ko nti ono afiri mu aka du ya omo so no omo edin ehye kata na sibia ye hwe se court no asem omo de akwan obehwe no peda kan another bay de be si akire bia so e de ba beda mo na se si ade de aba ne se ne baba ya Charlyn no oyi ne din e de a free real no ana se application ya omo de koye no ono de so oyi ne din e de a free so eno nche se bi won tai wono mo achi ne mum no se bibi nti ne suku nti e na otu sa agina ye no comment subscribe share ADUMASA TV social media handles ni nyina no kwa on sabe tumi akabi wo so na bibia so tuma koyi oyi kaire bites top sponsor bo modern na patronize my opese o board odweton de hu de ro so a bo modern na fan number na de page wonom no na ye ne woni nkomo ye bo fofofo na ntumi embo de ro no so emfa emma o medin dia tesem hene kwaku e be san hia medase